Mira Achame. Mesre na mama natu yewra amame. Se ene se yewra ehu AMASS foi ewa ha. Ahmadiyya asore foi ewa ha. Na yeba se ene eye awukudei. Yebene yewra adi ade. Na afei yadanasi ewo ade sronko a waya maye eye na woche etwa muim na yewra de enka ye ni aseda kire se de waya maye no e ka se yadanasi enyeyi efri afe 1950 emu a Ahmadiyya asore ye ne se ye pese ye school a ebetiti a Christopher ne nkramofo nyina bom ema yehia akwansidie bebre na asemni edibedru ewura eye otumfo na osei agema prempe a otosuminu anim ebae no no se mo pese mo school a say ya depa nti adena nipa isimu kwaisa mema mo asase tamo a enne Ahmadiyya Secondary School ewosu yewura eye otumfo na osei agema prempe the second ena edimae na wanfa wodi asase no mae no no sesem de asase mamo na mamo mo dwetira beden ena mochimesi dai o mae sika a enne no me bodin kra enye nemum saa sika no etimisi form 1 form 2 form 3 form 4 form 5 any administration ekan ho na administration no said CC dan to aso no na ede administration no tua etire no koye ti se train nti me pension na efre no so Zion train meko mu bi na yewie no edan a yedi kai si ya ye friend say eye dormitory ye nkwada no beda ho no de yedi kai si ye eye house 1 na ye say yewura adom ye say dia na yenso de na ebeye ede adanase nti saa da no ye de to eye yewura otumfo ose agema prempa otosu mienu nti ye da ye first dormitory no ye friend nana prempe house eno na actually ya school year free 1950 abedru 20 something ya di mfie adioson ena ye senior baako wo ha friend no Olu Alagbe Luther King oye ne se meye bibi na ahye school yi animonyam nti wo si clinic a say obi hondodo no ne at least first aid de bema no school mo wo wie no na ye ka se wodi wasi bibi say de we old student nti bi a wodi beto ne ho nti one school management ni share no nurse ye suggest say any school clinic there the way ye mfento we was me say ne hwan school yi hwan na edi asasi e ma yen a me ma besi we kakra yesi so a me de beto me ho uma abrosan clinic kama e fata okunini enye me Luther King enti nye mama yen musa emu enko yewura ho se opene so mayen a ye the school clinic ato no enti ampa yetu hwana mo yewura enda mekan se de waya maye de ye kan enye yi o maya kwanya se mumfento me enti clinic na esi AMASS school mu no ye frɛ no otumfo
Osei Tutu the second clinic. We are near. And no, yes, I abedi emfie atoso adiosun enum no. Sa owura kroya ye friend no Olu Luther King. One ne consultant a ono se old student ye friend no Captain Alhassan. Minim onko soldier min hanemum Why captain de bia na ball no a captain of school mo ha. Ono se na consultant. Wanye e kapre. Olu Luther King ebo school ai adai wo sie ho ka na e ka wo boy de ntimi modin. Owie no eye dormitory oye ne say dormitory of excellence. Yema no de won nipa ahanum a wombe ya de school mo pa no won na beda ho eno ema ehye ema no nkran ma obia yire no ho se obekwa akoda ho na eda no eto aso makomako enan efa enipa ahanum na ahanum no nyina achi no eda bia floor bia no ewo ne mistress house mistress quarters eno eye complete flat afi floor bia sa wo library to wie no wo dey ma school no ena ye kan school ne say dedika wasi clinic one fan to ho wo say fata de fata no na yemfanto no ti wa me de ato yewra fata no no so ampa say why ye ade kese we no kra de uhwe mu anke beka se yese bibi entimi nsan yewra ho kra anke beka se we de eso pa nti menfanto e wo se me bio mumfa manu ntwitwiri fom se menko a nka mensi edawe mumiensa nko manhia na manhia ana ama ya yesi menso me Luther King no minya kwa ba AMASS ama ene ye kan say or business tycoon Asantehene ma de kan say takum so ne mi ma ye takum a free manhia ti yensa nko manhia bio yemfa nko ti ewranim sei yama ya hye nadaroma ya hye ninua ne wofa animonyam ono a munso ya hye na animonyam afi de aka no yentoma no ampa etua na mo ba manhia yewra ne se obema ye edin nti oma edin a emu oduo eye yenyina ye mame ye nana Asantehene a friend ye Asantehene nana afiakobi ampem autosimin nti eduru emra ye di sa afinhia dai sa mre no anso na ye babie edai ano ye to nsa frɛ yewra na se de emre nyina yewra one AMASS ene asɔre no nyina etie no bibia ye beto nsa frɛ no bia no emre bia se ekwa omunko ade a ono a tu ne mpabo akese eba nti emre no duru ye no ye nyina da no na enim se da kese ema no firi se okotek matise osako pole nso kra akoye no ma bebre nso onya kwai ema ye ebetena yemu na mediafo se de megina ma masema ye tintin ya na etoro bia ya semu wakakra nso yewra onya daji etie ye tena yemu ene ye di afahye no kosi se mre sun se obekwa akopa edan ho ntuma na wo hira edan no amayen ampa ye koi ma edan abrosan yewra ofro ne nyina kohwemu ma mi hu se ye nyina hu se na ni aso ade na ye no se yewra ye we no mama ye dia na ye AMASS for ene asori ade na ebetimi aye enye numpo nkwa anso ho mpo
Mra oba ye de etu nanim efa sports ayaye trophies ekuta ye bebrebe ye de nyina ye ka kire no oye ne se etisade a ene mema mo ade ba ko aka ho nti otu ne nsa frɛ eye asokwa MP a ho se menana ye astrotef ema AMASS na se ne yewura yewe no nyina maya na odi ade dia na wo se yeba na yede na seda ema no na fe ye ne di ade no ti yeba ya sede amamre kire no yede enoma kakra ebre yewura yede kan yede odwampa otuadua ebai afi yebeye anniversary no ye sheda ye nsuo eno so AMASS at 75 eno so ye curtains ana Chris adunu enum 25 eka ehon bai anso ho a yesai yebe anniversary num edienum no ye chocolate na chocolate no me ade enam se na yede ebre ira nti mani na me de ahunu na me ebi ntimi nkama no ansa nemum uhunu se ade we de efata ira nso ampa na sa chocolate no organizers omo ye sa ayi ya de ene ira a photo ewo ho afi yesai ede jerseys t-shirts ede t-shirts nso ebai ya ye yura ede esronko se ede bia okobo golf ana bibisa na opa na ode ashama ye de caps golf caps nso eka ho eno nso yede aba ana afi yasai de yura eboamu ade yura achiame boamu ade yura akrachifo boamu ade ene yura enhenkwa nso eboamu ade nso aba na jersey no a ye ana t-shirts no nso yede ebibre yura achiame nso se yura ko na mo ne no kwa na mo nso ma hyemo de afi yura baaye no etwitwa photos na ye hwe mu no de chen ni nyina na ya hro se na de opponents no
Nyambutre. Oh, I did. I think I'm a baby born again. When you have a trainer and look, and look, I be back. When you have a trainer, where do you run out of Ulu. Mira achame se mitime aso a enam era aye manhia plotter asase kase omde man yi boy ejetri eno na ama Ahmadiyya secondary school eno ne school a achimi achete Presbyterian moderator asai achete mieno ho ana yachete nkram Ahmadiyya nso amir for bebre and a fee say yes I will apart from Presbyterian no and you will be brave inti nature say but I ya the best yura ama odi assassin man no abam kama na nana afia could ampem tosi mi ne fie ya esi AMASS ye fa emaya ahanum na school no Martin sorry Luther King olu wabomode ayamaye akase ye de mpa ene mattress ebegum na eno no get fund for asem ntinka ebe ya ka eura achame kede tumanim na masre eura amaye sede wayama as nkrofo bi sese onmo sheet no wase obehwe na waye ehonkrata amon no na we no so nka wode na ne adi akira man na get fund for aboye abreye sa mpano na ye dre na onuma etu anamo eba era anim han me ekwa wo mu ananka me era dikai oh bi say ekwa era be me ekwa dia Aromebu said there Ahmadiyya banyifo e wa na Asantehene da no se no o se Ahmadiyya wa do ma soro no wa wo fa na se kom twitwe no Adomebu adoma omo masase na botai ne se Adomebu Kristofo ne kmofo nyina se de wa sumdwe a wo de chechire Asantehene no ikpa ka bomu de ayenti no we se sasa ma wo mo no mo nyina ka bomu Kristofo ne kmofo nyina ikpa ko school bomu Adomebu
wodo so mu de tachire no ewie peyo esan bo mu sika de school dan se administration blog nyinara wadom ansa na omo se si da hofro a e do wofa edi ka de to so aboma school no ade te ekunini bebrebe wa be fra be nyamfe dwo no nso akọ akọhwe gafa do me de ye mo se be adam bebrebe ma wo mo ena de to so wadom ebru wadona matulu tesu si dan ke se ba ko clinic yes e fa to ewura wadom ebru be se wo ma odi to so emu ni fie no be pe ena school nya no fie dwo so no mu a se be osan si dan ke se ba ko sebe no so etosu na o sebe mai babo homodin no ono mo komunti obi abo homodin o se di kwa bi de di kwa na fanto no se me de mensem fata besrel ma o de sebe o abrewa na afie ko bi se wampem din etoso breso se sebe obi anu be tu anim wa ko tena dwom no wada je sebe ni ho so unya bre ko tena ho ma o mudwumadi o mudie bie a no ewie peyo ansa na sebe what is na mu akobie sada na no asafo so to so na akɔhwɛ dan bia mu sisitie teacher fo a mehwɛ o musu nyina bia wɔ dan ɛwɔ hɔ no mu a adɔm ebru hwɛ o ma no bia so library ɛwɔ sada no mu ne nyina yɛ on pai bɔ wo fa fiti ase o ba so nya wo mu ye bia on ba ma ne a o ta akyire ma bibia wie peyo na de awie nyina ne sɛ wadɔm ebru school no sɛ akampa wadɔm ebru o mo sɛ wadɔ wo no tumu a get found eba ko simine de china ya ma sebe na fi ko bi se wampim do betru no aye kra behwe ena omo de betu enu se na omo ba na de aseda kase e de abro wo chitai pa eno bible pa o da tomo chebedu samre mu no adom ebru omo de aseda e de bro ntina panyimfo nyina aba se de senya me pa ma wo what na ho ma wo mo aba dan da nyina do mo ye bia no etuma wie peyo the school no nipa te wo mo no e dozo aseti sebe asofo akasefo aseti lumama akasefo bebrebe ni nyina ye wo fa no wo pa pa de tachiri wo ba ye nipa kura wura mu kura so a agi mu nimde no edoso odi keshi found ewura mu abo bebrebe e wo ho adom ni nyina ho aseda ne omede bro na odom bro mu se sebe adom ma de oyama wo mu no so mu refi mu wana sebe na nya ne kwaso no no tina head mistress na na bontem ne e ben foka wo nyina wa ona na Bariam, judge, how no call you to say, "Who you pay?" Say, "I don't make good." Say, "Judge, but you pass the swore." I don't make good. Say, "Down who you are, don't man." Then you on Bible, and then you pay you. See, I said that with the bro. I don't make good. Say school atete kunipa be say Supreme Court judges ba ko de jabo te ni che ba ko de jawo Mariam akono no so wa ben pa ewura ni na ye on pipe no so de hunu ade ta o chire no ere we pay o adom ebo ba ya o bi dwan pa o twadu a ensuo a mo de edi video so num eno so e ya dwu nunum ena nsan do adom ebru ena mfoni a ba bu hwe na omo de nya ba kire no ana have says no ja on ma oguma ya fi no adom ebru de kire Alhamadiyya no se be omo adis omo chesu de so kono de wadi mu no adom ebru ana chocolate omo de mfoni tu so nyina omo de nya ba t-shirt de nyina na namo so de kakra omo so de omo de wa chame kwa na nche adom ebru ana boma de wa chame boma de ana en kwa boma de Bible. Adom ebru. Say ene aye. You found two red man sana why? You really mama wo no bompa ya ma he. Adom ebru so no say na ebru. Yom. Say say Martin Luther King no enye se be na you rebe hu no na se be ti ba ya o se ever to no
Ebra no odi no dwa nyina ro hu se asante ebia ma no ti na asante hima na fe ku bi se wampem na ye ntietie wo ho yi papa obaji ni nsura oba no se be hwe na brewa se na ne nana no bibia no na e ma fa ne ye ba bibia nti se be ba ye no na nya de foforo se bi o wa brewa na oba na nche be ji nsura no e fa nto no na se be nyen kai dum ti na mo nti ase e ho na ase no nyina de e free Robert Asebru, that's it. Le mama woman won't buy my name. Imam, yes, say, Mumon Pie said, sorry for Nina. Atabur. Allahu Akbar. Okay. Let me get you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amen. بسم الله الرحمن الرحيم. Amen. الحمد لله رب العالمين. Amen. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Amen. إياك نعبد وإياك نستعين. Amen. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Amen. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Otumfo nyankopon a woyɛ kɛse kyɛn ade nyinaa ɛnɛ da yi yɛba w'anim yɛsrɛ nyansa nimdeɛ ɛpɛpɛyɔ ama yɛwura sɛ woma no nyansa a ɛboro soɔ Amen. na ɔde ahwɛ asanteman na ebi aka Ghana man nyinaa ama asanteman ne mmɛn so no abɛyɛ krabɛhwɛ na yɛsɛn na hɔ na enkyirima nyinaa bɛba abɛdi andanseɛ sɛ ampa yɛwura abi tena ase a n'adwumayɛ no ɛboro adwuma nyinaa so yɛsrɛ otumfo nyankopɔn sɛ kakra yɛka yi ɔntie na ɔnyɛ no adom ɛma yɛ nyinaa. Amen. Amen. Nanano, Omiempre Ahmadiyya Foye. Yempre Wanume. Yempre Ahmadiyya Foye. Executive of Ghana Journalists Association. Oh, yeah.